Mine mwaja pade anye ne nkwa yeti kuroma wu ena John Dramani Mahama ni nua Ibrahim Mahama wo mu frasa ase pradadara so odesen dawa ni nkuto ne woso wa amani nua na anto nkuto anton da. Charlie, welcome to the political rant with me, the voice writing on Ghana and SMTVGH. Please like, comment, subscribe, share. Turn on the notifications so that anytime videos of this nature are uploaded, you'll be notified. This for ye be your mo adwuma na ye wi a me akasa no na me ka se every Rollins a pencil Rollins a wodi etuo ene agyan ene bu o my Ghana wonu mpo ye nya minister ama na ma mesu amfa ne se nwu ni ti se de Emmanuel aboa o de se Emmanuel wan o de se mpo Emmanuel se Emmanuel wan ne aboa edi ne se gu ni ti sun se galamse age ne nsem Rollins odi otu bu o man obi ametene TV so ansu amfrefre Kofi Bua Emmanuel Kofi Bua medase Emmanuel Kofi Bua ebetene TV so sun frefre dom se yisem trofo se mu metwa mi o na misu aban we ne ne te Ghana sa aban we no no wo ka kire wo se wo mo abi de ma wana aban ni mo abi ade ma Ghana fo dom ma eba ye kan se dum so na eba ampani ampa ni nuane ampa wo di dum so aba ukọ ye parliament ho a akọ ye otiwo ya nanim sa atwere eye speaker of parliament a woti ho no wono yare bia bibi wono ho enso enam se wono wo fa plane ene kwa abruchire kwaja yare senti wo se anesifo e wo my Ghana mumu ni twasidi no awi a waka kire Ghana fo a ye hiafo a ye ni sika de be ko private hospital se ye nwu ni enye ne nkwa ye taxes enye ne nkwa oman ni mwaja pade enye ne nkwa yeti kuroma wu ena John Dramani Mahama ni nua Ibrahim Mahama wo mu frasa ase pradadara so odesen dawa ni nkuto ne woso wa amani nua na anto nkuto anton dawa wo se akanfo mu gold wo masa ase so mutu gold na monfa emesere nkoma Ibrahim Mahama na wono no na ento gold no no nkoto ne sa so nti no kofa asame jamfi wo ye ni nua no PR ede ne kosi gold na no se de be ya bo wi ode be ma no na nkacha ma wuntumi ono wo ye ohene ba ne papa di ade ne papa ye ohene wo lake bosomtwe na wono ene nko tu gold anko aye boni ana empanyifo se de ade wono no odi ne nkanya de kom de no nti nka Ibrahim de ni kurom kwan na nka ewa etina nke yesere no nka dawa ni nkuto de obetimi afabi ya ba he ya president ye leader ye di na ni nim so na be ba be president amaye Dr. Mahmoud Bawumia wono so firisire mu hobi nanso ye hwese ye wura no se de wa comport ne ho na obiara ni wa wotu galamse e wono ho a ye ka asem ya ye mmohu ye ntu shake because onim se emwa ensese wotu ese wontimi ntu woni kurom dia na ensese obetu wa ha etu wono o metu na emom John Mahama wo so sa asina na ufiri so wuja wonkuto ho na odawa ho ba ha se wo betu galamse no watu ani asi wo hene ba wuntumi so de a ene na enyeye adehye na mfoma nkwate mponkoso saada mamuo ni ye mubiem enkoso ye bekoso aka NDC niema a wo mo ya emwa oman Ghana ye beka ho asem na ye wi a ye party mu adwuma nso de e wo se ye yenti ye beye manu asi office nipa akowia mo aba out want me an pamuni pakro yanti ho hwe. Look, uklemu say ukuni are very humble. When did atem? Samira Baumia. Wakura unu no twa picture wono na koba bia wa ba bontia be didi ono aboken afro ono aboken as a traitor. Now the word traitor no, it's like it simply means a betrayer. Now as a simple question say photographer anya kukudru aba bontia be frɛ ukuru opponent say we traitor. Then komo be na course wo inside that sakranya kukudru be cast asem wo abonten. If sena osi claim say moya humble mundi di atem moye down to earth no. Mon kire mi nipa ba ko a wodi honorable Ken achi na we honorable Ken your friend say team member won no ko ba bia wa ba abonten abedidi Dr. Bami atem da. Even kwasi kwate no kra we spokesperson honorable Ken no say wo bona say Dr. Bami akura dimba ma can I respect our man no. Sa adankoda da adre strategy no Professor Mills aye bia atwam nti enim agende e no be bribri MPP fo ani so what are you going to tell the person because what send enti sa ba bi ni de
I mean, Mumfangu no Ghana for bejeji. So kuni ya hambua, say who be a sebi, wo fru kan be didi, honorable Ken Atema, one bab on Tiambe Kashi. But alestete krako kan semutia untumi a enya wo krano. Waba wantimbe kondemono. Ghanaians will judge, MPP for bejeji, will see the difference between a bold leader, a honest person, and a pretender. Okay. Secondly, Africa and Ghana, adia higher pa taxes. Ama taxes so ye ho. The kind of contractor. Abra me 9 year left. Okay, me da say. Ya me sure say me 9 year left. Ba baby na we yasisi no na nyu ho. Ai, we oba bedi ho chim. Oba bedi ho chim, ba woni ho evidence. And now we na achinchi mu no, left no. Countries akoso katachie, unko so. Efine bia wo benya opportunity a echini sankro ni nyina so. Efine wo unya fame, efine wo fame. Ade Ghana fo bebre no se baby de anyame ayemi ane de menaye se no nkenhyira wo mbian ko bia anka yakopɔ obi abeka se urade yamena te se kokoma no wadwene se obi na eti on wadwene se obi apede wo ye no agoro wo wani so se wadwene ye wo se ase ye nuan ma kan fo wadwene ye om se obi afiri de wo ye no obi apede wo ye no meboa. Okay, me to aso 9 left please say sa no wadwene pabia wo kasa ase me kasa kire benyansafo ya me so wa so kan kwase asem tu be so hwe se benyansafo ti wa if say so wo kan nyansa okay o ya so be kasa me kasa kire benyansafo ana se wadwene sa no o fo wa fefa na de be fi ha me no be wie no wonam komase adwumfo ma na be tutu nso agu so aha ma menyina ha kadatie aguro sa wo wani sunini se mimi no be wie mimi nam komase a komase ma be hwe dwunso de egumi so wo de ma men kasa nche ye nuan mo hwe me ma men kasa nche ye nuan mo a omo hwe me no ene ye nuan mo bi omutimi di matem no kadatie mi hia woda me ba man pon ye ba ma hu kadatie hu me physical se ya wo se hu me physical se nyame adom me wani mo nyampa o se wo hia me physical se ya obi a wo hia me physical be kasa de meti a kire wo ha me na wo hia me kura na kuta se kan ya me wo hia me ne ye bo pa kura se be kumi a o hia wo hia me a wo hu me na me start se me no kasa e bia wo na wo wadwum se wo ba be kumi o nanso wadwene be sesa kuma sini maami biere ni wo mo askatachie obehumi ehwe dwunso agu me ho da ensi kadatie wo ni nipa wo ye ka sante problem ba ko ayewo ye ka MPP problem pa ayewo MPP problem pa ayewo katatie wo na eso mu hwe dwunso gu asante problem pa ba ko yewo a sika wo pani adamudie bribe nti wo ni ahoto sana ya MPP ni mapa na sana ya MPP ni pa sana wo ya MPP ni pa mapa a wo si ya MPP twa won so no edi twa wo yam nanso eche na wo ya adwuma wo hefa